duro no eno na ubepe bi na de atu yade ase eye Roman father na duro e ma mpanyin ho ye den aduro drugstore bia ubenya bi ato de wo pe do hu nsem bisa bia ebetumi afre number 0547 744 516. Jo na mema wakwaba emfao embra Liberty 92.7 emra son sense mahora yensa Akan no yede ebesom se Liberty ayume no 9 kase ebo ensempi na enanwumre mede eba besom mo nemmom ne ebedi akwetini bi wakase mu ene se wode ato NPP delegate na da enim se yankopon eya adoma meme de enim ya woko na so woko akwetimu a mema wonti mfa ma obia se Kennedy akompreko Japan na futu akwa de ama emabrunkankan ne mema wo mu de waye wona adwen se wone emma ebedi ehyemu age wa fedro na futu akwa ma wo mu se anhwe ebe ha wona pom den da achi e won semfufuro mo nso no wode ato edwa se osagefo Dr. Kwame Nkrumah wo abra na oprefa ho di ama o man kronkron Ghana no political freedom ko a e na opre ye na mum economic freedom enka ho na beye na wotwe mu ne enya ne tie se kopie mo sehwin kwaduma ene ababa wa bi e de sekan akwakowo no ankasa ne nua ne nyina mu ene se wo gye ne kunu ba him o wo sehwin kwaduma ba bonten aba be ka se asemwe esi ye no enye nnura anasendrecha anas na wotwe na mo beye emfie no miensa de ko enamu ani wani nsem kan ahodo bi anwumre mabɔ ne beda mede beso mo celebrity ayume no 9 kase bo me amede kase ho chiame ayame Ohemaa efia be efie ntwa ye ho sima ye ba ye de kase ni kyeremu ebesom Liberty FM 92.7 the giant of the west. Abusia for my Africa sena se na memfa kase ni kyeremu emesom de ye frase e de afi amanyosem mu na yankopon eya adoma meme de di enimu ya na NPP womo omugina yesi enkonkoto oso aba ne yenye omum ba no nkonkopre mampenye gua no wa fempemie no ene aduonu nwo otwimum na no enanam so bi ama kane mahebegwani a na ogema de hye no mu bibie ni anwa so bekwai ono kroya akopie mu ewo bibie ni a Kennedy Japan campaign team no no ye penpa woda no wakasa awade atu edwa se sani panum ye wagina se yenyi wo mu ba no nkonko pretty much mampenye gua no wonyina esefata egua no na emom na nka be ya anka sani pa ba kope na woka na asem no anka enye Kennedy akompreko Japan esan se yo no pe eno betimi akọ edi wonanim ama wonyina akọ pretty mampenye egua no na nka saye mu no na wode atu edwa se ekoba ne saade a na se wanto ama Kennedy na ekoyo ni omnipa foforo de a ene ne nsam ode tudwa nyina da ene se wonani ebedru kenna anase wani behunu kenna nanso se ebeye pa na wona yesi hode ebeye din esan se eye Kennedy akopre ekope ene obetimi ede wo mu akobo hya asase no eso Japan nipa okuma party eche Kennedy Japan ebi ogana ha me de menya hu bi NPP nti papa yi si ade no kotu mu ede na oyeye o defend NPP ya no misremo se obi edane ne nsayem ede mawo a emfa wo sa chi enkyere no NPP delegate a ekina chi memre dai ye kwa akoto aba momye nhyɛ no nso ne ehuru se ye kwa akoto aba yi obi a ye de no ko akɔkyerɛ Ghana fo so asumesi ena esusu se Ghana fo monto aba ma no
mmemme num na agyina sɛ mmemme yi ɔmu biara ɛfata president dɛm no biara ho enti yɛto aba no ma obiara anka ɛyɛ yie nanso election na yɛkɔ akɔyɛ no kyinakyi no ɛnyɛ npp abatoɔ sɔhwɛ kɛseɛ ma npp delegates mekae sɛ 2023 ɛduru abatoɔ no mebɔntoa kakra ɛne delegates nyinaa kasae na sɛma meka kyerɛ wɔ mu no ɛna mesa si so nɛ sɛ hwɛ aba no deɛ ɛbɛto no kyinakyi nanso ebi ana yɛni ɛkɔhunu kena na yɛnan ɛnsi hɔ sɛ moanto aba no amma Kennedy a yɛni bɛhunu kena na yɛnan ɛnsi hɔ Onipa kasai eye Honorable Christopher Aden wa mananso hɔ a wasia fasa kwanya yi so de ato edwa sɛ sa wo hwɛ NPP amayoko na ɔmopɛ obi a ɔno no ode kɔ okunima na kyɛ sɛ obedi nkunim pa de aba na emom enye obi a hunu akwa ɔse sɛ wo anga sa wo pɛ sɛ wo tɔ ade na ade na ba wo nan so sɛ tɔ no na wa hwɛ ade na wo sɛ wo mpɛ na nipa na ade akɔ na ade kyen wasan de aba ɔnya ade a obɛtɔ enti ade na okɔ mokoton ye wa fempemienu ne aduonu nan no mu a emo mu feli poto no memo mo nkonkoto saade ne biom ne mom no wonyina emfa okokromoti enkonkotim emfa emma Kennedy akopreko Japan no so the same say eka ho pe obi a ye de no ko kire ganafo a ganafo be so no mu omato aba mayen pure and simple enti bisa ho se enkrofo num no hwan ene de no ko a ganafo be to aba no mesramo delegates asan yedru ho biem ye kan no 2023 antosum asan ababiem yesramo a de wo hu ko no wo hu no sebe kwase ahwe a ye ntiaso prenu nti mesramo MPP fo ye koye mfomso na sensuo toye na ya da hatinti antia ade achi ye se fomafo mo ye hu 2023 ni nyira wa yerehyem se bia ye wotumi na ye yi no obetumi agitumi aman ye koye a anye yie na sebe wonimu a wodi ade akɔkyere obi so ma de wo mpɛ sɛ meton ma wo nipa no sɛ mempɛ na ade akye na saa de kro na ɔsen ama so ɛde asɛm ɛna nipa no wɔnka nkyerɛ wo nti mesrɛ mo ayɛ ko yɛma ne nyɛ no yɛsrɛ mo a momiɛnto aba ɛma obi a kanafo nyinaa ɛse wei ɛne yɛpɛ no na ne krakra mu no ɛna wɔsan so afa saa kwanya yi so de ato edwa sɛ ode Kennedy akopreko Japan ode nbetutu osrani eho esanzo osrani ebefra o sebra why you mistake bra non correct wa o si do before complain ento afra o na wa se won so ye de wokọ na se wa nkọ na chese danta wa sema wa fasa akonya iso di atu edwa se Kennedy akopreko Japan edi NPP amayoko nenim na wakokopre aba no afempemienu ene aduonu enwotwe mu a na chese amamra na ewo man kronkron Ghana mu no eno a no bia bedi so enya ade obi be se we de mindi so we de medi so wonyina da ebedi amamra no se sanse se wo hwe Kennedy akopreko Japan na ono de waye ne ho sesere ne no so de nsem se kan ho Kennedy what say sojani so hwe say ye wei no anya asem ebeto so ampa hwe se ye wo hai eduru bire bia na ubusa ho se na so omai emra ni mana fa kromhwe efia sabe ye gya no wo edwai mu ede ebontin so kwan na behwe se emra na ye ne ya hyehye no ye di so wo hia obi a na ni aden a obehwe hunu se emra ewo gan ha no edi ni nyina aye adwuma na no kranie Liberty FM emra ye si edi ye adwuma anka oman mi nyinni se oman bi ebetun atumpon a Ghana hia obi a washi Ghana hia obi a o ka asema wo ye Kennedy Japan o ka asema o hwe hunu se wa ye enti na Ghana fo e panasem Ghana fo pepa panasem efise Ghana fo se wo ka no kore NPP mpanimfo yi a se mpekra medem ho beka ho ye mu hwan ene tumi nya akukudro amra na omampani akufo ado wo ho e ka saye e fa niema na ekoso a na enye no ho ye mu hwan Liberty FM sa no kro we ubenya no he ese o unu anya kra wo di anu no da bi unu ya kromfo aka kire so ya kromfo nka se wo di anu no nti okobo kro no nti mesramo sa di pa we a otumi ka no kra etia ono a ne party sa de ye ya no mo mehwe ne ye na nye e de ekọ sa ye mu na sa di pa wo sa ne ho a okwa kuhia ahimbiom na so obofo na wo hwe no mesramo mo me anya mfum Liberty FM yenya Kennedy ohene Japan
Oni poka say kane mashebegweni ema bibie no anya so bekwai about 1% so no kroya so na Kennedy akopre kwa Japan campaign team no oye opanyipa odan honorable Christopher Ade wasungu so a utie kaseboi ewo Liberty ediokromie no na chipo eye enso eskasa video so metwa kase no eso ede amaudi a na ne da so a eja bibie ni anwa so bekwai mansina mu na NPP communication team member owo ho Charles Sam no no saba bonte aba be kasa na nkasa ye nyina da NSA se ye hwe NPP amanyokuo no na obia kasa de etia wo mu enenam wo mu so na oman mu ayeden na wo mu so osi da bi na se ye hwe osagefo Dr. Kwame Nkrumah na penso na oprefa hodie ama oman kronkron Ghana no political freedom pe na opre na mum economic freedom de na enka hokora o se ne enti a enka ho ina da ne sesanka opeka ho a ankanya ne se oha kakra bi na beba Ghana for so a na ye de eni akyeremu kwasi broni krom ne akwakwaje besia IMF ne ene nam ho eje besia bo o se aban no kane mampanyi na dan kwakufo ada mamuomu no de nhye bebre na abaye na so no COVID-19 ebetwa ni nyina de guye ne se asontini osagefo Dr. Kwame Nkrumah eba ye de political freedom eno de by ne mum no wamfa economic freedom amba odin same say eka ho dependence ni ye dem freedom na ya we nya ye na Kwame Nkrumah de ma ye na political freedom wa ma ye economic freedom because bibia ye wo man mu bia no ye mo obosia ye ntimi nye ye and the NPP na nado de Ghana Beyond Aid and that's how the buy ekwo wi ase na abrofo na ekuta ye mu ewi azo kan Ghana Beyond Aid and ru na nsa na COVID strike ye abrofo na ma yiska enu nam yensa na IMF ebo ayen in the Ghana Beyond Aid na wahi in Africa de ya yet say a Christopher Bible can see the anofa fan ni na ye na yakuma mu de yenye wa mananso wa wasia fasa kwanya iso de ato edwase mraso sa wase mampanyi ene mpanyifo ahodo mo man kronkron Ghana mu ye wona adwen koben kromu na wo biebie companies wo man mu na afei so no private sector ne so no wo hyemu wo diskapudgo bi hyem enkankan ye yinipa bi te say despite media ono no owo skapa Ibrahim Mahama Brian Champon omo sankofo no mo ska en sankofo na ka wasa ban no invest wo mu emu some business kura no mo biebia wo di sika ehyem se na be ye bebo na mabu no so anya dwuma ayo wo sanka ban no ye ne sa anka besia bo ye ne besia bo tonkwanta anka ya pai eno so no the same say e kan ho enu ani say ye be bie companies na yem fire no nsi individuals private sectors na or na proprietors na whatever entrepreneurs o mo bi o mo adwuma yem fa political yin tag wo mo ni ye be boa wo mo aprofo no mo aye yie no Mark Zuckerberg mo ne Elon Musk mo ne nkrofo no aban so mo ase edisi kan we raise such billionaires e wo man biam enti Ghana ha obi te say Kennedy Japan branch champon mo Ibrahim Mahama mo Pakwesi Ndomo sankrofo no amoaben mu ene whatever no Liberty FM 92.7 the giant of the west farms mo despite mo aban no twesika kese now they are mom loan without interest now they are mom no more dey bi adwuma nim eno na now say wo your man o won say ne ade no because sankrofo we politicians be ban politicians be ko na party be ba party be ko omo ne de omo nya politics na nkomo wo ho na omo de omo nyansa omo bi adwuma nkasa na nka one company Dangote ono nko a na nka ye wo Ghana ha Dangote 5 and 6 kula wo Ghana ha anka ye nko abrochire nko babosia because anko be bi adwuma be Ghana ha se OMPP ni na bamba ena obedi ye na ban tani a na ye de ani akwakosi ni so afi ni akwarehwe ne nkrata mu ena GRA kula won to ya tax we ena we na say kwan ya be fa so mo wadwuma no ya tete wa brabo de be yo sa na edu afi soro edu aba ba hwi fam na nsam pepepe na company na go enti say ye person man ni gina yi wo say ye hyeda ye Liberty FM sankrofo yi a omo wa adwen say ombe ye bibi madam mo omo ewo aviation center ni ada nchine company omo ye yi no ya bo omo atwa sika kese amomo
no mu de ye adwuma project akese ye wi anu mu aba betu loan no without interest eno na wo man no aye ready say obeye mpuntu dwuma. Onipo ka say eye NPP communication team member owo bibie ni anwa so bekwai manse no emu Charles Samono eno no so akire na adwen de afa sanhyehyɛ no ho ye to akase no eso de ama ode ademu kogina mu ewo doma ahinkro bono mantam no emu na opanyipa wo no na woda doma abanya yaresabia ano akasa wode atu edwaseb empempi no okasa na futu na ode emabu na nkankan na mema na omuwo mu no osi ba bi wo ho a se okoso ne girlfriend anse ne mpena kwakodi mpaso agro obe hu no akwakọ no numnuro no be gina abayiwa ni so abeye donhwe ne ba ko mienu miensa na oda so gina abayiwa yi so osi samre de uhu esunsunsanso obi a na mom no wunyina ko wanim no eho na obehu se waya ohu nim kranka wanye ene eho no enyarwa nketenketi bia ebefrase na atwetwetweneti no wunya kranka wanye nanso mihu yanka so eno ne eduro wafasa kwan so de afutuo ama emabunu kankan mema se omo no obe kodi ahyiamu a enuro bebre na doso ebasa na wankasa na woto nyarwa bebre na de ama wo ho okasa no odin sem say atudwa. I know the way you get the immediate effect. Immediate effect and say satisfaction and open ubenya. But the long term effect and say beja oyare. Ebe kakra branch we do 40 years. Ebe do na oka C class Benz awakwakoto mono chia no. Obe yusu no kakra be do 40 years ni upia tare enyeso. Nde be do tama uhia wanya osika bia sa atabo so ji wani pa wono oyere ana wakodonku abi no. Sa atamo no bosso a enyina. Sa atamo no enuro no kura sexual enhancement drugs or panum ankrema intime makaru pia enyeso nti advice abema emranti the youth or mobile say yenyai say wo 20 years at 20 years there ukofa nuru sebe na oba akoda say ebedu kakebe 30 years no obenum sa nuru na untime enye edwuma osoye so hu ye papa no abinu 60 years 70 years akokora oda sore a otime sore kama but emranti no 40 years intime sore nti yenyai. Onipo ka say Doma Central Municipal Health Directorate Mr. Daniel Konka na wamananso wa wasian fasa akwan so de ato edwa said empempi no be say enkrofo ebebeba yaresabia na enura hodo e de be mo na chese Akan de krampo ye de hwa yarefo no nsumpo no na akwakoye bibie wo so be pie mo Doma manse no emu ankuro ntu ahodo bebre wo ho a omo chep compound no mu ni bi nti omo yade a na akwakoye bibie wo ho wafasa kwenye so esande adesrede atu edwa. Even though there were chips compounds readily available, but enough na Americano is about the state of it. Until I'm saying enough. The Ukraine most of you most of you in the material chips zones na your compounds or but enough na Americano for it to be enough. We are talking about the completeness of it in terms of the infrastructure, the state of the infrastructure in terms of equipment. And sana yaka say enough. And see your facilities be in terms of equipment and your gaps or who states say here renovation. I can talk about even Chumkrum, community Nankasane Domo Dayamae, the state of it. And you go to Danyame, one of the oldest health centers, Okuduhonma, the state of the facility and equipment to be able to provide quality health care. Most of them they are obsolete. Here replacements in the management. And I can say enough. At the end of the business, but what makes it complete? And we can say it's enough. In most cases, they are lacking. Abusianfo ni akro waka say owura Daniel Konka wono na akopie mu ewo Doma Central woye municipal health director oda wona no ono so de kokobo ne afutuo nsemi ama emabruma yenkwato akase no eso ewo sehwi nkwadum baya na wotwe ba komani ene enya ntie se okopie mu ewo sehwi nkwadum a asukufo mienu abakundi no eye akuakuma ono no de second akwakowo ono ankasa ne classmate akum no na sansemi ebeje ntrehama PCFM fon krampo no FI omo ye newspaper review ema ye nyina yetene ekoso na ba hema owo sehwinkwadum eye nana asafra beni a wotoso odikan nana asafra beni a wodikan
na waba abonte a wabekasa se sansem na ekoso no anase ne otete no in fact eya no kure na emom no enya asem a esi enura ende anase nrechi na emom no emfie no miensa de ko na moani na sa asem yi esiye na sa reho sem esiye no esi abusuafo afane afanyina da no ate wo ho ase ema kaw bia eba ye bia no okokotutie ni nyina da ama esi ade afane esi ade wakambo mu se ye funkromu ade na sansem yi omase akwa so abai de enkame akwa yese omo ba bebrisa abusuafo mienu yi omo mojem na nahema akasa a wakyere mu se sansem yi amotiye eye no kra na mum no enye nnura anase nnura echi bi na tiye na mum esiye beye mfie no miensa ede ko na mu ani sense no wona wo keka se esi nnura echi ya no osida bi enye sa na sansem no etie ba hema owo se hwinkwandum kasa ne nsem sei na odi tuja Saasam na mokan de enye nne na enra na besi esi be ekomfie nan fie mensa de atwam na saasam si wa kontomra mensim na se mesisi a na se dari graphic for peace any FM stations am organ ha nyina mo ka saasam no ho asembim na ohine pesa me kasa kyerɛw se entisa atwam etisa de esi ewo mensim na nye nne ene enura esi na me ka no fie mensa kora atwam abusuane aka yentem asem ama asem de na asem ko na mentimi hu de nti a Musa FM sessions for only peace mo kan wasem ebiem ensi wo school mu nso ebesi wo fie abra na school fo na apon mo fie anwumire o ma be kan ma ofo nsa na sa asem no esiye enye school mu kura asem ena esiye fie asem na me kan ye di kan ho asem nyina de sese yetue nyina yetua ebusua anuanem nyina yaka ho abom se ba akofo ma na sese amokan sa biem wo Ghana ha na akwese akontomra mansima nkwadum ye hyase no ye hu de ye kan kye manfo ana menim de me ka kye me maba wa ne me mrantie amwo krodue mu enti sa ba de owu na enye ni nyina na ye papa ema o nanso ba ko pe ana asemi pe na be ye nkolaboni wom nkolaboni ya twe omo aso ede yie atu yie sesia oba ahema minim de ye me ka kye me manfo no ma ka kye nkola ana me ame wo asema me ka kye nkola omo kosu omo nim ne ede omo nim nti saa me masem emfa hwe ma no metwa so ewo kurodua mu a minim se de me ye no ede puntuo beba na sesia so mo de sua ho mfaso a ombenya Onipa woti ni nken eye oba ahema nana asafra bene awodi kan ono na akopie mo se hwinkwadum a woye ba ahema ho nana mana nso ho a wase afasa akwan ya esi de kokobonsem ama ne nsem twerefo wo mo ha wo mo ni ha omo mben atoye atifidu mantam kra wo de ato wo nanim se wo wonim na obesan ya kai wo mo yaw de obiom no ene osa akro no yensa so mu a enyo obi na ekuma nhwio na mmom ebosi akon ene ode ne niti ekwaje akire me ebekire wo se wo bepie mu atoye atifidu mantam ase ya amamra amane ne amamra kwanso no eye adwuma pa ewo hasna na de nsem sei ekan ho ohne misanda wasibiem ena me kan se wo bo sa asem ne so a na wajamani bire enti misramo baby asem ne firi ba ya amokofa ne news a moka ma omani nyina atibia moka no mesi esi na enye nne enesi na enye nrua na enye na wotwe mu ena enye afiwe mu na madi nka kan se mfie miensa ekọ mfie nan nti wohene wadawroma se mokọ na mokoka news se enti sa na obi a meti se oka sa asem ni bia no sebe akontomra mansimu yenso ewo ya hwinkura eye sabi yo so omahenanim mefre wo ho na wabekire me ase eni ba bia ohunu se asem no asibiem no medase onipa woka sei eye ba hema ema sehwinkwadum wo sehwi akontomra manse no emu nana asafra bene a wodi kan wono
ɛna wakyerɛkyerɛ nsɛm no mu ɛde akyerɛ yɛ na yɛn krampo yɛte yɛ ne yɛka sɛ o ɛyɛ asɛm a esi nanso yɛte ne baako pɛ ne yɛante ne biara biem na ɛno ne kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm a esi biem na mmom no esi kura atwam na no ɛna anahema akyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ nti wa wonni na ɔyɛfoɔ bɛyɛ na ofiefoɔ ma nsamfoɔ bɛwɔ wati kɔ ne wakɔ ka saa nsɛm we bebia ma nananom ate deɛ ɛne ɛbɛfrɛw ɛwɔ mmara n'anim na waba abeyi wano yenyina na ahema nsɛm yi so na anwume no nan kase a mede ɛbɛsom mo no memfa ne nyinaa ensi na kase a mede ɛbɛsom ne a wotie wo mu bi ɛne sɛ wɔde ato NPP delegate nyina de anim saba na wɔkɔ akɔto nyankopɔn yɛ adoma meme de di anim no mema wɔmfa ma obia na mmom ɔnto Mfema Kennedy akompreko Japan otie mu nkyeremu sanso so na Doma Central Municipal Head Director wono nso de afutuo amemabu nyina nkanka ne memma se wona eya wonum nuro de fa ma no wonyai eyensa wodru onyini drum pempenso bi a de wo hapa ebebre wo mu no so no otie emu nkyeremu ba hema owo se hwinkwadum enso de nkyeremu aba efa na anu nsem bi a na nenam abefo ntentan no eso se nkwada mienu kontokwa mo baako a wo baako se kan yakum ni nyina egina bema mpena atwe so osna na hima aba bonta be kasa asem ne de no kre na momesiye ekọ emfie ennan ne senti no wontwa sokora weni nsem kan yahodo bi a anwumre me betena ase a me de ne nyina eso mo se liberty kase na me a me di kase ho chia me me Ohemaa efia befi ma me fasa akwanya iso na menchia kwame KOT oyare sesi ade oje na home kakra yankopon ya aduma na wotwe ye we ba be kamensa na mum wonya ma ye ide me fasa akwan kasafidie iso na menchia no sonko kra ma menchia me sofo CPIC pastor ma menchia no enwumre ma memfa mu ensi heya makramo adia yapa ne se wonen namfofo